na kese ye twa akwan ko to asuo ni fiti odman pia enti so fo abon ma woni de wo ka ekuro mu ana eno mi ni okay ya de basa friend ha enam komfo na chinti so fo nim de okeka ena wonim de oye ana ho na be komo wode ni boso akọ na wo se o ma na se nguso ti komfo na chi na mo ka wa no me ye okay wo ma ye nhira na ni pa so odin okay ena be ma bi pone asia isa ekuro fon so no e ba ne san ye benya asadi na no ti agini din wo mi just ya ni agora podi diabo ena ye mfono hwe ya no msi da bi ye besa ye okay apo ye kura na ti ya ma mfono so okay ye ho ye nhira wo okay baby aye kwi e ma ye nhira okay yes ye kom kakra bi a eden antokwa beba ene ma so beba ye penisa okay ene ye say ye chi boy ye say ye chi ba ha ene ye befe nhira ye fe ha atem o chira dia koma ye no ye wo se ye koma ye yi na won be koma yi e bia no wo no mo be ye ka ko fo ba asa ha no free the black and white ha no free asa ma go free ba ma no besu e chira ma ko free na ko na so tia no free okay be kwa sa fa no free nja samna o kan wo no nim de o kan de e mi ko voju mo kwa meti egura mi ho nkyere bi nja samna o no ke kan e se mhunu bi na asa o ke kan tutu ko bi tirim se bi oboa Como party, we serve you better. for so headquarters ni makatro say ye na da bia ye so asemu a ye di akira akosi ba bia ni hine ni wode etu ase e chance se wutu emre no na wankire sikura ai se wasa akapuma na wanwamu ente pi na Reverend Abronoma ono sofopon ya ja obetoto ayampia e ma bi ka abuna krofon show se ekuro no kura se be okonfa no che ye nom ye de ma kuro na se ufri kuro no kura na ye yo ne nkoso de nya ade a ebebetimi aba wabrabom agese wonum asabi efri ahemfie nsem yetu ni asre ne abasa na etwa ne sefatase ya ba kurofon so kuromu ho na afe ye bepe empanimfo a wonum nim de enim abakosem na yeje mu nkyemu ede emaw nsa beka akurofon so na anam akomfo hema a wono ewa ha eka akurofon so ne ntetire yem ne koba mu a kyese uyi ne firi mu a enye yi wona wo maduasa asanje abayen na wabekomo a ne ma enso esen kom ede eka ho ye betwepini no na afei ye gye abakosem a ewa akurofon so kwan obiri konfo anochefa so obepie ha ene de wodi bedwie ha enei Reverend obo Abronoma asukonoma sei wogina sebe nkwanse etoto ayampia kame ho na ye ma me maame akwaba na afei nsem edapono so no ye nyina ye ntina sere ne abasa na yenya ewu entiase Mami, ya akwaba. Ya. Upon what to say. Oko na madao. Yet janasi. You said you can and none madao me. I didn't ya. And they say, was off for Abronoma, India worker. Okay. We named the warriors. They say, yeah. Nananum in a day, you church you. You shall quite a quaint okay. Soon, cotton. Okay. The cotton knows what candy are not today. In soon war banner. Okay. O quad over country one was a midi poo. Okay. With the BBC. So I tell them the okay. Education. Yeah. And soon I will put in a moon on a boat at a war. Okay. That's a quiet now cotton. Okay. If you walk on winning set, and surely be sick. Okay. Would you know going to natural? Okay. O ban no be catch la man san. Okay. Na man san so I think that's it. In show we are ko se bia no. What say? Okay. E da say yinku. Okay. Ade say yem fanku. Yeah. Like I say you try a kwale ko to a show me free for the manku. Pia. And this so far born ma when you dey work. Okay. You kuro mana I no mean that. Okay. Ya dia basa kwani ha. Okay. Enam komfo na chinti. Uko kuro bi so a. Ya dia basa na okuro mo. Yeah. You crew man son tesa, one no me.
Confana Chano me a da. The Sabra or Baya, one in Tim Jackary Cocoa, Okay. and Wabendwana Kudru, and in Tim Jackary Cocoa. Okay. Into one could do an answer. And answer no student would you carry. Okay. Baby, I would carry Yanua, a car and so on. Would you go in Sonida, your friend Abosom? Okay. Say, I will come the shadow and Satima will be snap. Okay. Will be the so yam ya, Nayachi. Okay. Oh, Peba, what a sour food so I will be. Wow. Ya been a hour, what a slow on the top. Okay. Ya ensure no doubt is here. Yeah. A dead friend of Blana young cook. Okay. Ensure Confana Jan me you or my Chila. Okay. The nanny pa banning and shad yes you. I didn't year no, who will be so at Chile. What's a pass on it? Okay. Master in it, she said, Miss Mugan. Okay. Miss Mugan, you know, not just at the Sayan or Passover. And you was so far blown man and quite as my work on. And you pan a map pipe and a man cats at them. Okay. If you confana Janometa, or my Chila. If so, what should I say? Miss Ramedy aqua corner. A dead friend of banana young cook. Okay. Who boons answer I am for. Nasa Ubu Sana come now, ya. Not as a confana, I don't know, mamma. Daddy. You were to buy No buy. so Subano buy any adjum for team, and then so on about all. What should I say? A dessay young ho. And Tinny Pebby and a hot assas me a woman. Okay. To one more yard, just say, Sans your near moon on. Neda, a yet dessay you will come. A hollow, we are brand over watchers or what. Hey. Yeah, duck room. Okay. We are brandy. We know you go wabe wabo. And I want to so Kowaria. We are Baba or we wabe wabo. Hey. I say, I wish you more who say, Second Fanakin so you need one go. Okay. And any pebby who say, a quan I have fast on, and your pampa. Okay. And she ever tree a few. Or much who feel one. I did a jack with shop. Okay. Twa chakora. Okay. That's what me say and then you did. Okay. We will be. Yeah. Woofy ha na uko. Woofy ya kwa ya baba wa. Na kwa wa baby ya sabien. Ubenya biansa no ba okay. So ubu mrano so. Na se ufiri akura kwa baby kura kwa wale ha. Ubenya ubi. Okay. Na chese wa mo twehwe ya hu say. Yeah. Sentra. Ti komu na se sabien. Okay. Ti kwa bana china mo ka wa no me. Okay. Wa ma ye nhira na ni pa so odin. Okay. Ana be ma bi bone. Asia isa. Mama yenhwe edin ekurofon so no e ba ne san ye benya asa edin na enu ti eji ne din wo mi ja say ekuro no ye ani ati agona. Okay. Ye ni agona podi diabo. Ana hemfo no hwe ye no msi da bi ye besa ye ki. Okay. Ako ye kura na ati ya manfo no so. Okay. Ye ho enyi nhira wo. Okay. Baby aye kwi e ma ye nhira. Okay. Ja say ye kom kakra bi a edin antokwa beba ene ma so beba. Okay. Ye penisa. Okay. Ene ye say ye ki boy. Ye say ye ki ba ha ene ye be pe nhira ye fe ha. Achempem sa okay ntina na achempem no sai na ne nkyekire mu sitia ene say bupu ahen okay ana wo amani aha ye bupu ahen dia okay aguna bepoa nti wo ya no wonti mi ni hankudi ha okay ana ode ne ba esi ha okay say wo ponchi chitu won hwa ha mai okay nti aha ye bupu ahen okay asas yeah mami yenhwe ba bi obenu a akunuru na mo achempem ha bankasiye da be kwa ya no ya okay upaja mu ahu se mi akati isi okay e ho no no akunno ya wakati o soja ansu ya mfeja ngu e furisa ma ebere nti aya abakosam da wosen fiansu bia ye ko anyamfo kwa aguna babudu ne betota no fi ebla obi engu no okay wo menu ala so peso hunu a yeah obeyira okay ti da shum ne de ne beto ade akia no pa ya bodawu okay ya to santene akomana kwa aba okay se dia mo ampo aba yeah ya komana kwa aba sta ampa se
waba Yeah. ampa yɛn nyinaa ma na kɔ aba yɛ busa no kwan so na waka kyerɛ sɛ adeɛ no nti anyɛ ba Okay. ɛne anso yɛ ban kɛseɛ ne yɛ ebi akɔsie ban yɛne yɛ mmarima si ba petee woyɛ ɔhene no aba yɛgye wo sika no antua yɛma nwura mu Okay. yɛabɔ ba no dendendenden Maame buabuduro din aba mu deɛ na nkurɔfoɔ keka yɛ deɛ ɛbɛteyɛ sɛ obi kɔmfa no kye ne bosom baako no ɛno nso ho nsɛm sɛ ne siteɛ sɛne deɛ saa bagoduro no ɛyɛ wɔsɔ sikadwa kofi okay na kyerɛ sɛ hɔ wɔntumi ntena manhyia hɔ okay nti ɛyɛ dɛn a woba bidi wɔ hene wɔ okay ɛyɛ dɛn nso so a manhyia yɛbɛfrɛ no okay ne ɔbaa bɛyɛ ma ahɛ nti ɔbɛyɛ ma ahɛ ne bosom no so kura no nti wɔnti anya bosom no nti baabi basa okay nti ne bosom no bɔ boduro ne kyekyere bagoduro ne kyekyere okay na ɔdɔm baa nti wɔyɛ sɛ saa akurowie bi wɔnyi ho agorɔ okay nti wɔde bagoduro no ɛkakyiri a yɛde soa no yɛfrɛ baako dɛntɛ ɔsi kure yi okay ɛhɔ na kakyire no da okay nti woyɛ ready sɛ ɔpɛ sɛ ɔsoa bagoduro a wobaa no abɛgye kakyire na wode kɔ na kyerɛ hafoɔ no nyinaa atoa so okay yɛkɔ aha yɛwɔ de ɔnoa bagoduro ne nsuo ɔkɔpɛ ne gya ɔkɔto ne hyie ɛwɔ ha na saa berɛ no yɛkɔ soa wɔ nti wɔn mu nyinaa ɛto santen yɛkɔ ne ahụ sɛ biribi wɔ wiase ne ani nnɛ yi a mayɛ nneɛma abasabasa yi wɔn na ayɛ no ba nkurɔfoɔ no asɔre no ama nneɛma ayɛ basa nti wɔn a yɛpa bagoduro gya no akɔpɛ bi na so no deɛ ɔkɔ bagoduro nsuo no na akɔsɛ bi na so akyɛ sɛ yɛn nyinaa kɔhyia kyɛ sɛ obiara ne ne post saa obiara deɛ ɔsoa nsuo no nko ɛne ɔpɛ gya no nso na deɛ ɔkɔtu hyire no nso nko nanso obiara di so yɛkɔduru a obiara soa ne nneɛma si hɔ yɛ bagoduro ɔnyɛ bosom ketewa yɛasoa ne nneɛma si hɔ sɛ yɛbɛtwa yɛwura na yɛbɛsoa yɛwura na ɔman mu nsɛm ɔhaw ɛne abɛprɛsɛ akwadaa nda wabɛkyerɛkyerɛ mu ama yɛ ɛkyɛ sɛ yɛasoa no yɛnyina twakyi yɛama no akɔ aba na ɛba sɛ moba ɛpɔ kɛseɛ yi mu a ɛba no deɛ yɛba mu a bagoduro na ɛdi ka wosoa no wɔ agona aha yɛnsoa no wɔwɔ n'adeɛ bi wɔ hɔ a anadwo ne yɛde no ba nti no deɛ obiara anim ho asɛm no ansa adeɛ akye na yɛakɔma no akɔ aba nti ɛba sɛ boabuduro di kan na moba ɛpɔ yi mu a ɛyɛ a na amammerɛ ne amanneɛ bɛyi ɛna modi kan a yɛ bagoduro ne bɛdi kan wɔwɔ ne hemfo ɔfo ahene bɛba afama ase hene bɛdom ase hene ramo ase hene kofi ase hene amponyinamo ahene wɔnnua mu atɔ sonson saa wɔn mo anyidi n'anim na saa nyene wɔn mo twa kwan na bagoduro ne bi so nti wɔn mo na eduru hɔ a ne yɛagyere paa yɛsɛ bagoduro deɛ yɛanyere ba ɔno ara ne deɛ na nkɔ ne nkwalaa no a yɛba deɛ ne yɛagyere paa ne pete wobɔtɔ mu yɛdura wonya yɛma awuram saa deɛ nti yɛnim sɛ yɛ akyɛdeɛ yɛba abɛsua amammerɛ ne amanneɛ adeɛ na duru hɔ na mmeranteɛ ne mmabaawa so agyere ban gye sɛ yɛtua biribi kakra sɛne yɛhwɛ so yɛne ahwɛ so ama ataamu aso sɛ woba mu nti ɛsɛ yɛyere paa no pete a yɛma akwan yɛma awuram na wɔtua biribi ama ɛhu sɛ yɛn nso a yɛhwɛ so yɛabrɛ na n'aban no deɛ nko ara na ɛwɔ mu a ɔhɔhoɔ ntumi nwura ahɔhoɔ deɛ wo nwura mu kɔmfa no kyɛ yɛyɛ no ɔka ɔdome to hɔ sɛ ɔhɔhoɔ nwura mu ɛnso wowo ba bɛrima woware na wo ba deɛ aba ntumi kum ɛnso wo yere no nkum adeɛ na wo yere deɛ wɔntumi wo yere no wɔfiri obi maa so nti wɔwura mu adeɛ wo ba deɛ woa na awo no nti wobɛtumi akum saa na wo se akɔnnuro no a wɔno ayɛ no wamfa gya amu aseɛ nso na wamfa gya amu aseɛ sɛ na ahu sɛ biribi wɔ wiase wɔso gya no saa twa bɔkyea no aduasonson wɔso gya no ɛna ɔde sii so yɛawa akɛseɛ ɛfiri
Yakom Kurano, you figure, you soja. And so, I'm baby. Well, but think as you. Okay. Young so, your mowa. When you saw, sir. Nana, we dear your mowa honor. Wakonenta soon be a tramwa. That the answer was a better one, let will be who. Hey, I say you cheap. 2 years, okay. And also 1 penny soon. You can't see. Nana, Yanshe say, I couldn't know now when we're a quamben or more fast, so it could be good on rigid because Jerry was putting one son. That your castle may say, well, then what could you want him until you get okay. Until now, when I be with that, I deal with until I mean what could you mapple. I just and to my back. Now, Yanshe, Boabudro Tanwin is Yagula. Then tell so is your crofon so. Catch them so I had this one, for what then so. Dear, no woman, okay. Wasn't be our your way. Okay. Sir. Well, then 10 years. And the working your crew patient and one. That is why. Soon, the bedroom. Okay. Sir. Okay. Nana, young co excellent correct in Tim Jackarim Tokoya and Namsoma. I couldn't a bit more a crofon. Bonabella, no wire, Mukotu, so sasa. And it said, or no more, any 2 years or so. Okay. Any 2 years or so. Okay. To what the melody had to what my say. Now you know what? Yeah. Then Father and swim for you. And then, okay. I said, oh, bow on your classroom. Will you be the other hand? The bed. Okay. You know, you're too bad. If you are a credential, okay. Yeah, come on here. I just say, Confana Chifana. So we party, almost over party. Okay. No, sir, Papa. If you ask me, it's me, the credit, and you answer. Was a mother would say, you mean to me, come once here. So, you won't get make me a cat. Make me a wounded. Yeah. Was any baby or her mammy. Yeah. So make me a to know about our mammy call for mammy say, oh, the quarter back papa. The one would be a I've been full. Wow. Mammy bad no to the young. What's coming up to my pissy up lady. Okay. Or dear body. Wow. That's so. Okay, mammy, dear pissy. Wow. Oh, Passa. Any idea no? We bear you bet me. Okay. Hello, I say, Kwamana. When we say what do you about? Yeah. What do you have? It's your dear no cost. Yeah. I'm smart out. Okay. Then you feel that. Okay. Bye. Yeah. That's me quite anti. That's all I brand. Okay. To be do you know what you are or two for? Okay. No, just send me a walk on the say. We used to ask me if you was okay. Kura. What's an abbot? You was oh, met me. Yeah. Met me. My boy moved to meet me. I have. What's in your medals? Cosso. And I will see you according. Yeah. To acquire no. One of him and a chair, call back, not say. Will be here and sign him for the air will be a woman soon. I just say, so don't you know? So one and one a team that a man. So then a son and a son who that you are there. Okay. Tibera Hunia, a cook. And we can win a bosom. Okay. The guy will try who could do bosom. So, a cook. Okay. One or bad. One chase a near back. One bashi as a pair. Okay. And you pan winning that you are the under was. Yeah. Fana. One more to two who in every sec. They're back home. Okay. One I know to feel back. Oh, Ben, no bubble two for my second. Oh, banner, at the filias. The hawk and one and a crowphone.
ɛbɛ abɛboa yɛn ho Okay. na wɔn ne yɛbɛko yɛte n'anim a wɔbɛ nyinaa wɔkum wɔn nyinaa Okay. te wiase ɛna wɔreba ndendenden na asantefoɔ ho wɔ den Okay. na ɔte yi hɔ na ɔse adeɛ a wɔtwie nso ne akokɔ nti mɛdi ka akɔ baabi a ne yere ne hɔ no na mɛdi kan atwa koko Okay. agu hɔ Yeah. ɛkyɛ sɛ ansa na wɔnu hɔ no ɛne biribi ase Wadwo ne biribi ano. saa wɔkɔe nti ɔbaa no nso nim sɛ Yeah. wɔte hɔ dadaada yɛ a wɔn nyinaa sɛ ɔdɔ hene no ho a ɔyɛ aduane nti adwene biara ma ɔbaa no ti Tirim. na ɔtena ase ɛna ɔne no ɛna ɛte hɔ ara kɔpem sɛ ɛsɛ yɛreko ba Yeah. hɔ ara na tumfoɔ nso ama n'akoko no wɔpɛ baabi de no ahyɛ Yeah. nti yɛreko ba a yɛyɛ aduru hɔ a na ɔtwa akokɔ no Okay. twa akokɔ papapa na akokɔ no faa no Wow. ɔse asa Wawie no. wɔwie biribiara nti deɛ ɛsuo mu biara anyɛ adwuma Adwuma. ɛna afei wiase yɛso wasoa no man akɔbɔ ne fie wiase Say. Okay. aseɛ no no Nti na ɛbɛ no a moanya too hɔ no no. ɛno no nti fɛ wiase hɔ no Yeah. ɛhɔ na asantehene kaa sɛ obiara na obi anka sɛ wɔdɔnkɔ Okay. ɛfiri sɛ ɔmu ɛfi dankyiraba a ɔmu nyinaa bɛkaa mu wɔ hɔ Okay. nti wɔyɛ a wɔku wɔyɛ a wɔsɛm yɛ aduane ni wɔyɛ a wɔsɛm yɛ sini Yeah. wɔyɛ a wɔsɛm yɛ rukuni Yeah. nti yɛnkyerɛ wɔ bi ase Yeah. aseɛ no Ɛne fɛ yi ase akɔkyɛm. saa Okay. Wei deɛ fɛ yi ase abɛhyɛ mu yi, nana ɛbaa ne sɛ na besedua no nso. ɛhɔ no na ɔkyerɛ sɛ asɛm yɛ a yɛde adi no Yeah. yɛde adi na ɛyɛ a ɔbɛdua ne bɛse Okay. Okay. ne bɛse akɔ ɔbɛwe apono guo ama nnipa no anya ahoɔden akɔkɔ no ɛko no anyɛ Okay. nti ɔbɛdua ne bɛse Besi. ahyɛ no ahyɛ nso sɛ aha ɛna di yɛ me Wow. Wow. aseɛ no Wei deɛ ɛberɛ a motee sɛ fɛ yi ase besen ɔdomfoɔ bi akɔtwa Yo. atwerɛ no mogye ne sɛn? ei ɛhɔ deɛ sɛ ɔtomfoɔ no n'asɛm Yeah. na sɛ nnipa a wɔkɔ mu kɔku wɔ ɛfiri sɛ woada kora a anwanwasɛm wei sei Yeah. ɛdeɛ ne ha wa wokɔtwa bɛsena akwan ɛmpere da Daabi. da bia munkusu asɛm a yɛka yi ɛyɛ mfie na ɛdeɛ ne ha wo a nti wokɔtwa bɛsena wɔno amunu kwa wɔtwa nti Yeah. biribi bɛha no ɛbɛha ne n'asefoɔ Okay. nyinaa firi sɛ wagu asantema no mu ase Okay. Nana yɛnhwɛ besen yɛsɛ obi a bi wɔ fɛ yi ase a nyansan obi akɔtwa agu a asa afefe yi. ana bɛhwehwɛ ade Ɛhe ne he fa biem ɛna ɔbere kɔmfa no kye ɛsan ɛyɛ amawadeɛ wahu wɔwi a sɛ agona sɛ wɔn tɔn na ɔde hyɛ nso maaɛ agona. ae kaa bi bɛbu wɔn tɔn no Yeah. wɔhene a ɔkyea ne ɔdi anim wɔ Wow. wɔbi nso wɔ nnipa mmiɛnsa ne wɔdi Oh, yeah. firi sɛ wɔn tɔn ɛmu da Okay. ɛna obi de ne kaa Yeah. ɛbɛpae no a abususɛm nna kyea me bi asuro sɛ wobɛgyina hɔ ayɛ saa amanneɛ ɛnɛ asɔre abu nti akɔmfoɔ kwa yɛ amoyɛ amanneɛ nti akyea meɛfoɔ no anyɛmfoɔ no Yeah. wɔn mu kɔgyina hɔ yɛ nom nyinaa so wuyɛ Wow. sɛ mo amfrɛ yɛ aha Yɛtete ɛsɛ bi. yɛkɔm nnanson saa wɔ ntɔn yɛkɔm nnanson ansa na yɛtwa afiri hɔ Okay. na kadeɛ wɔbuu no no so yɛakyerɛ no amammerɛ ne amammerɛ ana wayɛ Okay. wokɔgye dwan a sɛn Ɔma yɛ amammerɛ no to ka. aha nti anyɛmfo no a wɔmdi anim no ɔmawu Okay. Okay. Nana yɛsan tee biribi sɛ obi kɔmfa no kye de ne nsa ɛbobɔ dua bi ho ɛnɛ abona ɛda so wɔ hɔ. Nɔkorɛ bi wɔ hɔ. wɔwuo so wɔ hɔ sɛ nkɔ Yɛfrɛ wɔ wɔkɔgye sɛn? wɔwuo so Okay. wɔkɔgye wɔwuo aba wuo Okay. wo nyinaa na wasase sa sɛ wɔbaeɛ ne wɔwuo so Okay. wɔsɛ a wasɛ madwiri Okay. nti wɔtwi fa a wɔtwi wɔwuo so Okay. Okay. Wei deɛ ɛyɛ so interesting sɛdeɛ na wɔasi abiebie nneɛma mu ama yɛn no. M'ani agye paa. Na apart from wei no, anwanwadeɛ bɛn na obi kɔmfa no kye ɛyeyɛɛ no wɔ agona ne ne mpɔtam ne asantema mu a maame wo fie kɔɛ no mu nso wokae bi. nneɛma deɛ ɔyɛ bi Okay. wokɔ mampoku no mu no wɔde ne mpaboa Yeah. ɛboɔ ɔde mpaboa ne foroeɛ ne n'abobɔ Wow. na ɔde kɔsua ɛkɔtɔɔ pampam Okay. ɛnɛ nyinaa Ɛda so kɔsua da no hɔ. gyam Okay.
hade o ye bi ma he yes abufuhyew bi ba ne mu ma nsuwa bi a na no so de da santimam ono me no me wo eno so wa no wo o pensu ano e kona o pensu ano o ma ma nsu wow so yeah ana obi abeto su confident yeah o se mo ewu awudi empa masoda okay sese biri so emu hula kira na bi wow na boa so pe baby ajana na so msi bi ni wo ti fi ama oda bi si aboa so ai so nti wono na de no obusa de no amana o de no mi ato so okay sese bi de ankwa amana wo be kai no yeah yeso obi konfa noti o kira patre ya de apatre koye nkwan ma no na de ho nsem bebre baye ekohia no dade mu fie ne wo ho ewi ase ekosie ni kira patre manya wo yidie ododo obi bi do wane dia me dia minim na meka okay ana dia matre na meka dia mehu so meka pia sese konfa na kino na ne hu ona okay nti obi apese na adie bia enya no kora ko di bi koto kurum ya wono anya bi aka so na niema sanchira no ye ya no wo ka kira wukugu afose ekwan a mode me ne papa fasu meko okay le mom kwa me ko no ade a me de to mo so ne se mo kasa bodu mienu a mo kasa ansesa bodu mienu pepe wukugu anu mo kasa ansesa wo mo kasa foforo da ho beto na dem okay okay so interesting now the former culture say ye wramu ani ade ne ye no na ye de abrew wo du ne ne wo sane nsem nyina e de akuha mami na abro no mekasa wo se obi ani wo free kuro mu a waye ye ye hwe ba bi a watifie duria mami sha ase kom ye na wo mfie sen me kom ye kwala mnya mfie adue mnya 20 years kura okay say to what ye unya mfie du ma se ya kan na say we obi si wati wa timi kunu ni si na si wa okay timnya mfie du no ma no be kan ma abontin teti no si akunya fo so na nkofo twa anwa ya ma ntoma bi ya de twa anwa ya na ya de ko nsu mi ya wa kira nsu obi a ne ba wuda ya de obako okay wa ku dra nsu na ke so wa ni papa ya de obi si akunya so obi a waba obi da wa ya si wati wo nti etin kan so ya de wa si akunya so okay na amanfo abeso na wotwe abofo tonchen wonya hwe udware ya na wasra ekutwa na de tebo na si awiem ya de so peta okay yese ya gro bra pia na so ne so na ti wa fa hu kama se de ne ubi a wono de da ase afi na wo de da amanfo ase obi o ma obi bia o da ase okay ti wo da ase ya ekese waye enipa mu tibra me da si ye na kibia na me wo ye pia yesi wo ye akonfo hema ewo akrofon so ne ne mpotamu enyina ma me bosom bai na wo komo a wakonfie sen a ye de besi wo akonfo hema na bosom odi ka me ayam watia okay ya fiana adama na watia na ka me okay wana na krofo bidu na eso afram abeka enso abeka okay so asante mema obi ani so afram tena konfo ani tiri o paati okay na no fufie kura ye ko sa ma me ko mu fie sen asana obenya konfo hime e ko me a che kakra okay fi se na na fie san em ya ti ku ti ya di ko ni fi kumas e ba gona am se konfo hina wa gona ko ni bebi ku okay nti ya bi ku wura bi ya friend George okay ano sitani ya bebi ku no agona dia ya mfa konfo pokura okay ni konfo hima okay na o mu di misi ya court demo ani ko si konfo hima ache papa okay sabre bo me konfo hima fe na
mawo miyansa. Okay. Okay. Ba otoso miyansa na mawo. Na mdi ko ko ma nti ache. Wa obi beka se ma me ba bia wo mfi adwin. O da so ye adwuma. O de nananom mo boa nkofo. Ai. Ade anu anam de tia. Anu anam de tia. Okay. Ade hwe me ma ne me nana. Me ye be yi nti wo de ma se da be ba. Wa amfa ma dia enya me sim no obi ka. Okay. So sika sem wa sem. Wa bla bo mu asem. Ya obi a de ba tu mani dia. Esa me yire me wudi me dikane nanti eye ma wo na de na so beda mase. Okay. Yes wo ma no so e bi kom. Ne ma kom. Okay. We ka chiri na na do mo wo. Wow. Na fie kwa du. Okay. Ti ma ya mere. To na am din eti me na so fa afram. Okay. Okay. Udi me chia kese. Apa ya na bibia wo na na mi ti da. Pia. Awufo na na pokua ona wo maduasa saje abaye na ene yebo pini na nsem a asukọ no ma Reverend Abro no ma wono ne nam tentan fidie so nam wiase afanan etoto ayampe a ade fa agona akrofon so ne obiri konfo anote ho no ene ne yeba ya wo hwese se de maame ni asi afi ene de wonim wadese ni nyina mu ade agu ho amaye awo anu December na odi bema eye asofo nkoda eye a obi ama na so a no odi besi na anam akonfo esu ni yanko pawo cho anu December ma se se wanya sunsun bi na ayi woduma emfa wa no nka konfo na ti asem if he say no ni ya beto wo na beto wo ba ya no anyi na ya emese ni ye no a champion for the way bi amai ya wanim dia ya wanim onyam ba bia bedu bia obi ebu ya fade yan konfa na ti kom na anam awa awoti akwanya so kwa no asori na wo be ka se aya nom ya ma se se wo yari abasa kure bi mi kurum ha yonde waye bia ma nti wo mo ya so ahem ya sonye ni ya so ya so nkom ya ko mo piafo mo ye mo asori a mo hwe so nye na nanom nso ehwe so enkom wo ma no kom ka de ma me pokua se obi ani ni lem yempe abodina keka bia orofo mi do besia abrese na fata yebesa to aso na afei yedi nkomo ewo channel kama hiso nenko an wahia we are still pleading say obe subscribe to channel no na wami bell notification na aboa said ye edwumadi a yesum no kretrodo kwan so no yenya bia yebesa de abesum wo ama bibia aye Pro Edit Studio nkomopa multimedia na afei Royal Enterprise afasha kese no so eba so ewo eye chimfaso a ni nyina wono maso yasene usunsum IGP MC Rapture me do besia ewo sunsum headquarters ahweyi ene bema makramo